Mechiachia biara ena no pay. Me mabia good morning. Wa wote menka biara. Mene wo ebesua esuade bi wo wiase a yete. Nipa bebre afa wiase ne easy. Nipa bebre senia omuhunu asase a yete so no. Ene omubo omubra no. Me be kire wo noma bebre ewo amawani adaho wo abrabom. Akwantuom wa wo Ghana nyina. Minim se wiase no ensane nkonachi. Senia deba bia ye kompre no. Wiase ensane nkonachi. Senia nipa unyini kowachima. Unyini nkowachi no. Sana wiase enkone achi. Mekai yeb nananom pensua yebeto be ene ye maamenima omo awu on etam na kane no omo konfuma omo nyankontomre kwa omo nya nneoma bia free nwa entine abrabo no enye tse ene anya ade bia ne na omo di sikato nsuo kura no na omo sa abula na omo anom una nabatima konfuom data manyene mfuo ado onane kwayem ne nasefo a obenya habarere kokwa ase bi okura bokoro bode si wura nhu a anye bode no anyini ewo wura nhu a bia nkonkotwa na akwenya ne free enne ye ma ya wo mo mpo no bayire a me bonidine omu nimbi bode a omu hunu no kokokra na eye kokwa eye fake na omu hunu wiase ensane nkonachi nti wo ya brante wo ya babawa wuti asase wesu a mavishi mra wani so na atoto ntare ne nuoma bia enyia no menu ya brante menu ya babawa ma wani na ho na de uhunu ne na wunyaaye no adwuma wo ye ne nne dadue ya wunya sika to boto ne kina ne wonya sa adwuma ne enya biem mekasa kire wo nne dadue nipa bebre wo Ghana omo free se Ghana de wuti Ghana wontimi nye yie se meka ne ekoso wo aburochire akire wa se wuti aburochire the same thing wa ma wani ana ho a wo be wani bayfo ho oyew ba wa ma wani ana ho a bayfo betima yaw ama wa brabo aye kojuto mekasa kire wo se ne ekura wo kakra bia no fa pe bibiye na so ma mfa so ma wo